It is statutory, you know, Mamu Shea no Bian Kofa Bamu Ninkrata Biam Giant. Santimem, Yama, Menam, you to me, Yenia, Yanan Motetin Fia Hanani, 2 million, the ma woman's woman from a woman, a war. Yet the Bueni and Nidiema woman. On the water to me, so ye in a cry, any attain or banny ye, eh? Azani ever. Now she had the answer. Yeah, mammy, will you be not to a foot or to enchant or pin? I bet you are no coffee and or cancer. Sani and she said, yeah. Everything that I said, I okay, made an anonymous de Bremo. Now, a die Euro Santa Hene and a Ashanti Regional House of Chiefs. A share and embrace Chato who won't film near do no mono. Now, Euro Santa Hene Casa. Sebi no waka efa enkrata semne ntihye bia National House of Chiefs person mo de beka enhyehyeye ho no ena na Euro Santa Hene echirim se enye na mane no no eno ntinya de so bepene ama bibisa nso ayede aba na bra wo hene eka sansem no ne kwasem no se no hene ebu ofu pa eno nti waka ho nsem na ebra ensem ne beto abonten no wonya bi nhwe ya yenkone yenkohwemra ye ba na ye de ho adesua ne de abremo. It is statutory, you know, Mamu Shea no Bian Kofa Bamu Ninkrata Biam Giant. Santimem, Yama, Menam, you 2 million, Yenia, Yanan Motetin Fia Hanani, 2 million, the ma woman's woman from a woman, a war. Yet the Bueni and Nidiema woman. On the water to me, so ye in a cry, any attain or banny ye, eh? Azani ever. Now she had the answer. Yeah, mammy, will you be not to enchant a foot or to enchant or pin? I bet you are no coffee and or cancer. Sani and she said, yeah. She asked Antimaya, I know that you walk. Where I attain I and now Professor Kratas and yeah, money and no. Creation of Regional House of Chinia and yeah, near mania. It will be a Fakrat, and free baby, and Emma Kika and Patabiancha. Obi or baby was one to dear Jadia, only Nadia. Yes, so you see a dinner there. Yes, you are the uncle. No Monfamfra, and National will be a free baby, will be free not to be free. Any want any money, I say, Nasamokas and Muye wholesaler there. Memma will be a fine or Ghana have want to show money and that. Memma Kwanza. And I mean, a young Camu be a constitution of boy and the institution of chieftaincy. Together with the traditional councils as established by customary law and usage, is hereby guaranteed in the Constitution. And some no near Kwakoshaban. Now, as some way no nya free women esodio, as some way esodi and a bay infame you know any. And infame you know confirm me and some and a home semono, a sorry by ya Euro Santa Hene, ama hoquine, and our friends so and some no Eddie Ababimo. Say ye can't nananomo and some nananomo and shishay and one. Ohema ewo na sede wo hono dada enye se ohema sabi aheni ananse abaye guso ema efefra ntoma no da bi o ahema no wo masade wo hono dada ena se sei no dodo ba mmra bata ho baaye no nim se menka setirimudo sesen yom ahema no dodo na egyae wo masade na yede ede ato ho ena ye ka enhyehye mu nso a amane mu no akaman mu no ye yi asantimpo to nchen ya ukosirem wokọ fragmentum okoga baabia wobekọ bia no ye wo ahema ne emma o masade ene ye wo mema de a traditional council de emma ne mema ne nyina na ekọ na so eduru posie de a eye mema no na esie eno ntene ya tenase a ye ba besua ho ade sen ne sitie enemu enchichemu kai se de ne ye mame foza nenne me ne general foam and then menene share menene baba besua de general wait a minute watana see you na general they say for the first time who say was something in the wofu we ne first time ma hu bia that's when the so den sano pim for na say obi dane na mane ma hu bia na ensemi ho a amanyofo edomo say politics mu enye de chance ni ohwe Ghana ba kwasema na katumi ewo ahemfo nsem oba bia na ahemfo mienu kohia
kese no me kumana na kumana ba hye ne mu enti 1471 na Portugal abrofo di kan ba mining ha no mo ba ye no ebi mo ba say several reasons nti o mo ba ye aha ebi say o mo ba for evangelism and some best propagation of the gospel ebi say o mo ba say o mo ba behwe minerals and say for gold ebi say o mo ba say o mo be glory e de amamo man o person be sisa nkrofo de kwasho man ase nti anu ba ye no na o mo sha say e wo say o mo di before ne so okay nti o mo ba ye no na nanom tumi ana ekro o mo sa ahemfo no e na abrofo no be gifiri o mo sem no mo de colonization ba ye na eruba bi o mo tumi control nipa no no mo de direct rule ba no mo fa ahemfo so na ebu o man no ema akrachefo no mo akọ school no ye se o mo mpene so nti no mo esa ase ne na nanom ahemfo kontokwa okay na gradually no abrofo no ekọ no mo de sa tumi no mo gifiri ahemfo nsem no ema amanyofo politicians no nti efiri okọ no politician for no ebere bia no mo try so mbebre ahemfo na se na be ya o mbetumi akura tumi ni nyina na o mda don peso mo ye nti saade eye saa kwan ne ba akọ no nti the politician for the buyer akọ kire pa se o mo wo ahemfo so control ene the friend gazette no nka emra kwan mu no kuro bia so hene o ye man hene no o saa kire ne kuro na ahemfo e saa kire na nanka no anu na so politician for amana kwete say yamfo anko aban mu say ama gazette a na say wonye hene na gazette nso timi mo bi ye hene mo bi nya hene ba to mo yakọ no ho say asa wanko fasa akwan no so dia na wo hene na wodi no NCP na say ye wo na say sanu mo dia say wo yamfo amane kwan so anyiwu a yentimi gazette o mane nyi sesi a ntira yakosi hene wo gazette no nso onye hene yo hene wo kurum ho enso obi afa chirisi akoka gazette no enti amanyofo no emen ni say ombe de nchichemu beba ahemfo ntem na ahemfo no mu chicha omuntumi ene amanyofo no emfensi ani meka so no mu di si ani nya so no mu kokontokwa ebia me kwan anim ha no manyoni bi twem ha no kan say obaye kwan na mame se wanya me nya kwan bia nka nkyere o MP na na say assemblyman say o kan so baye me kwan no wanye ohene no ko nanim a otumi nya sa akuduro ni ka kire no nti kwan mo fa so abre ahemfo tumi ase ne bi no okay enti na che se wo commit wase dia na je se divided and rule no abrofo no hye na egusu wo ho ye divide and rule na egusu ye adwuma nti o ka mutiri boma na mo ko a broni ba ko ma kabeli se commoding crofo na mo pa aduane de o munya kwan meko se mo be pre fa ho di nti se no obaye sa divide and rule no ebia ni okay enti me enhwe ye ka ayi a na sanke ye hwe ye chieftaincy na ankasa no a sanke nya wosanka na nanom nyina ye ba ko se de be ya o mbetimi aboa esanse se na nanom ka ho bi na enya independent aha enti the free independence be nyina de ana omo amanyofo ne taye ne se ho nom na nom de ho akura ahensem ni mu omo de wura mu a na aye ahemfo bi se omo ai benya tumi e wa ahemfo aka ne so nti no ma akotai amanyofo na chi ba ni nyina na egu ahenni no na egu a eguma omu nyina okay enti sa de se me hwe asemi ana yera ebu afu wo ho yi no se ye de emma ebeka National House of Chiefs National House of Chiefs omo hyehye no eye se ne sitie region bia omu yi ahemfo sen na mo mbe represent National House first and foremost the entire mraba ne se emra bia no ye ka brofum say it is meant to cure societal mischief and also to cure injustice enti se woko obi fie na bema no senior ma eno aduane na yere te dem ho TV a na se asomdwe ofie ho no a enye wo wase de so ka kire bema ne se jai de wo ye no ono na ehu nta ti bia na ma fie ho asomdwe ba ho enti sa asem bia ma ya nkohye mra wo ba National Society mu a ye ne se region bia no ento abanyi ahemfo num na omukosi omanan National of Chiefs na sa ahemfo no ena be yi National of Chiefs president na former dwendwene niema ejidi se ha ahemfo ho no ma san di ahensem okay enna so mo nhyehyɛ no enie ena be bia ma hene no mu hya no na ye de abrempomfo ayede aka ho ahyem na abrempomfo ye gazette wo ohene bia organ bia gazette na apart from osante hene
Ohene bi organ be a gazetting apart from something. Or something in Canadian Gazette. If it's a colonial time, no, not your territories 4. And a cabo my this is a friend Ghana. No, near Gold Coast colony, near Transvaal Togoland, your Ashanti, and other northern territories. Okay. Until now, called Gold Coast Colonial, Assassin much mummy, near Eastern Province and Western Province. Now Eastern Province and the capital, ne Accra, and a Western Province and the capital, ne Cape Coast. And actually, Western Province, the Chimumbi, in the Benya Central Province in Western Province. Now, technically, Takra, Western Province in the capital. And Cape Coast, Central Province capital. And Oko Transvaal Togoland, Rebecca, Gold Coast 1956 at Omoko plebiscite. 1901 and Ashanti, a British territory. But I said the bay Bessuadi, yes, you are dealing in a mono. Omona, a Mampany, Nanado, a breast or Mocaso Mato Monana. To go for no Mocaso Mato Mecagana who be Monana. Omocaso Mato Monoman can ye because baby Mocaso Mato Moafano. Never no a beacon Gold Coast. You can't go to now. Sabran, the friend Eastern Province now. Now I shall see free a flower. It is now Adafia no, Hedranao, Toko, friends, 3 town area ho, Keta, Nuwopo, Joje, Veta, Keta, Omunina can Gold Coast no. It is not a free. What travel that bar, what they call who no, a fact botoy, Ziope, who, Omana Transvaal Togoland, and dear friend Angolono, as I say, 6 districts in the voter region. I, no Ketu North, Ketu South, Keta, Ena Angloga, any a catching of Nakachi South, and South District 6 and Bodin. No money in Nano, I can go to school no. But Omoka Moto, no one is happening in Ekaho, which is not true. Okay. And then I say, who a me no a name teacher moya and 9 and some ever begin independence. Enti omode Osantini Emperor second Eddie Ashanti Ebekan Gold Coast 1943. And later no and some omode Northern Territories bekan ho. Enti all this while no na you can't go to the agencies near you now. Now limited to only Gold Coast Colony. And Gold Coast Colony no near San Francisco Colony proper. And no a name no their friend no Western North, Central, Eastern, Greater Accra, and southern part of voter region. If a tongue, Mecaton, and me patre, North Tongue, Central Tongue, South Tongue, any 6 districts and Budi or Anglono. Omana near from Gold Coast Colony. Okay. And then says, say, no, you're sure. The ammonia phone about mobile in a titiruno, or mobile yes, the beer, or Mamma Santa Buffo. As I saw her from from after independence, air burning in a muna. I don't baby, I don't the best about the Sante. The Atiana said, I do make be more adjacent yet. There is a friend in Ghana, no. A yako said, Nina no, ebe Asante. Asante no, I can for tribes in being started for me Asante no, but later one more I can for no so become. Until Bini said, I'm not for just a can't Asante tribe back. Ye was a tre, ye were quabre, ye were Santiachim, ye were Chima, ye were dance, ye were mansi. If you come and say, Nuclear do to brew, into Omunano, and I must have a for a baby manson. Into Omunana Cambo Moon, your teacher Asantino. And you are half. I have no, which a mummy and son, a mummy no never have original. And the move from back over Santa Regina, a 3 districts, a friend I have for north, I have for no north, I have for no southeast, and I have for no southwest. It is our name in a cabo, my friend. Ne friend Asantino. Na Asantino, Bruni ne buy or ne as your for Campo Muma or Modomo Cosem Quasum. I a friend bond of 1844. No Cosan 6 March 1844 say Asantifu dear so dear, near Cacasi Coco near so. And a man, Omonia Santico Conto, Ma Santi, a force of Santiama and a sign, say, a free Sabreno, in Sassina or Pranich Ninano, Adiomo. Sansa so no near the teacher dear neighbor friend Gold Coast Colony. And only first one no. And a later no Asante din kugu 1874 no. And ma yenu anuma wa angolo no. Ejemu e ma almost be British colony. Enti from time to time no a man for monye Asante for no kan kan akanfo no bibiri no.
enya otane ya bi ama asantefo se omodo ma yenko apen nti e bibiri de se ye ya ade na ebra asante ase a ebebo omo batare ba ko ne se wo bre asante ase a na ya kania ekotia wa efi se wo ya asante firi akan mu a obie no oba asante oba akanfo amambre ho ban asantefo nko ani ni pomba akanfo amambre ho ban okay aha na yehwe ensemi a era na era buafu wo ho a say ye ma ahema embeye part of National House of Chiefs amane emu no ohema na sede ne sei na sese nsuso no omukuram anaso omagya ato na sede no memeka asante de nkurubi wo hon ma omo ada na omo de bi ozo omo chele nim nti memeka de memini mu asante asante mu no ohema ne dwumadi pa edi kan ne se ono ne oba panyin ofi ho de kire ne se ono na kire ade che ofi ho yese wo maame anwa yango nti kire se ohema na oso hu mema ne ma mo fi ho nyina omo ye ma na so mo tumi di ade yi oso hu omo ebiem ohema na hwe kru no amamre eso okrum ho nti bragro chiribra aware efie ntokwa abusuasem saa na mane nyina na ya na ohema na tedi saa sensem no semu ya den na de komo ohene ana se ohene ni ho a ohema na yi de shibrante a obedi ade na saa ansem ya wo kan de na ha kwaye say currently de dofso ye no ene de antenna mo ete radio stations nsem so mu die no na eno na ye ohema asede ankasa ne papa mu pa no ohema na in fact o de so kwa asante ma fi a me ka asante hema every week bi otena so mprenu me ka se me komre bi saa na obi so na obi ja ware hwe na sika sem na yi nti ohema na ohwe saa ware abusuasem saa ntokwa ya obi na obi ko anuafo ntem papa ne maame oba ne maame ana ne papa ntem saa ne mane nyina na be ma won hwe ba ne nyina ya ahema adwumadi ohema asede aha nti eno ohema no so na say edi asema oto ohene ne nchan nemo yamamre yen asante fo yen kan man hye free say akonya bia no ye ka say abusua akonya de kire ne say ohema dia eno yi na abusua ni be ma so ni ade ma no nti wo ohema na wo ye ohene na bu ohema ni nti ayitu ade so nti mu di nkomo na ohema na de we amosi di nkomo ne ko no enko ya otumi hye da sore say ono ohene no eko di nkomo aba nti na asante fo kan bi say yeko bisa abrewa ne nche abrewa poso bi hye dem da bi emba ne kwa kotu ye fo se ni enye no nti kuro bi aso hema no hye da nkasa obedwam nemum wono ne the driving force o show hene nachi nti ahema dwumadi hu hia pa nti ohene bia na odi dwuma bia no one ne hema no na eko nti bibi kakra no abona betete bia da bi yenye ne se saa na ye no na omo ntiase a se de ohene kan omo nti omo ya kanfo omo ayo madwen so omo ntiase aso omo boapa so omo betiase no na sese ye kan dodo mamu amrabata ho se ye ma oba agina brane ne ma oba di ne dwuma ama oba nso so adanso no ewo akanma mu ne asante hyehye mu dada ye hyehye mu no ohema no na asekro ne ye ne dia no ode hye be ma asaso ni so ma nti odwumadi Nemo eba need dwuma na on interfere but on to me ma recommendation na almost compulsory say ohema na can be also ohene ndi so e wo yen akanfo di mu okay omo ma can need me kan omo de nti na me say de me kan fa asante yeah okay the whole kan crowd so okosirim crowd ya mema no kwambo na sebi ahemfi omo na tena se fa adwene bibia esa say yempanyin nsem ko mo asema omo ta kan say oba ntimi nziesi awadesem aha oba nziesi awadesem egu nti say no the confusion ya akoba ne se be yemfinsia be enumunsia ni se ma adwene ka ne ya na ehu se ho abo se yes den ahema ekwa akocha president na saa de ne sha no tumfo company ni fa ho te enye ne kwa so no tube ho se me person isu kuro bi aso tube ho se kuro bi wo ho na ahema wo ria ho nyina akom ho abom no mo kan tro ho ni se de be yanka se ye de mu a enwuza mampon bacho ye na ye homra na we de yewu sa da no ohene ka asem no na me wo ahemfie ena me te so wo ka o kan na se ye ne bi so pa enti se ye ka dia na wo hwese se na de ekono a se ahema no ene ahemfo ne ba beta na se nso no mbesi aye no
Esa se wo hwa ahemfo no region bia yi ayoma na musini 5 enje shana de ema no ba be kam ema no wo mo ho dada no so ana se ye be yi mema ni bia firim ne de mana ba be hyem na ema no so ba ho no ma amane ye kwan so e de no mo ba be ye no ho didi kan ne se de friend ohema o Ghana no eno ti na to da yi hu brofo a mfama no ohema ene de kan queen e obrofo mu no ene de kan queen mother no enye pe brofo mu ne ka queen mother e che se ohema maame queen mother nti Queen Elizabeth a wu nansen ano ne maame wu 2002 na ne maame so de Elizabeth nti no the Her Majesty Queen Elizabeth the queen mother ne o Her Majesty Elizabeth Queen wana kuro ni nyina he ne dia aha ena ye yamambre mu no akwa no tse co-regent asa ohene no ohema no omudi ade bom nti asante mu ye kan ohema ohene ye oba nti ye kan ohema enti ohene dwumadi ne ohema dwumadi nti ombe hia o national service ompo mu a first and foremost ye nkuro no ye de nsase ne hye be ma ne nsa so onhwe so mo oba no nti se oba ye dem bi ono so de ani efisem no nti e ba se na omumie no kohia ho na ekoye se ye beti ahema afo ede nko ne nya ahemfo de nko na se omu nyina na betena bo na ekoba se ye to abayi ohene bi na santi ne hema aso mko tena na santi visa se no osisi omo maka no nja sa na se kokoba sa no a se ye run na e kan na so hwa ada regions na aka ne nyina no would they support it the asia ne se amanyofo ni ya nyina hu ne se ahemfo no netimi ekasa e o manim mema so it is a bro ma se de a o manyoni ni shop no ani so a untimi nya hwe biem woni avenue bi a betimi de aka okay and NPP ni NDC no na say PMP no o ma ye two sides of a coin into ko former Salaga MP a osanko MP o Madina Boniface wa ni nua pa ma me ba ko ena ye NDC no so NPP ni uko osafo ma afo ha ono NPP ni ena ni nua kwache ma afo ye NDC ni uko ba mi ayere no ho a ono ni epe se ni kunu ba mi am president ni nua be ma pa so NDC MP wa denta ena uko a friend say Jinapo ho na we NPP MP na we NDC MP nti se no ma ye two sides of nti to da wo ma fa ne se den a we beba nti ye den ko Jina kota na asem no fosira sa room na ye diska nti wo hye the way a asay yenye asante ho ahi yenye ne mra asante ma asante mra fom no ya ahenia nka se wo my Ghana mu no na ahemfo ne bia na asante tan ne nti no wo mo akasa sa de twe wo ho abofo ama amanyefo no aba be di soro politics for no person omo ebra ahenia ase eno mo hu se akasaku aka no ebebere asantefo ho ye omo hi ino maye won so mo ye nti ahemfo no dwen se omo bre asante ase ena politicians no nim se ye bre mu nyina ma se but the akwakosi ane se ye nyina ekoda pit no mu ane bi hu se ye nyina ye ho aduru bone nti omo dwen se omo bre asante ase yemo omo nkran no mo bre omo ase omo nyina bre because I we asante fufura kanfo ni ma obi an hobo akanfo amamne ho ban eza yana na eza wota se na nanu mo kasa no se enzem no mo kaka no ano de ebia ne se me mo ohene bia din nanso nansen na wo ha na asante ahemfo enkanka no mo bono region no ene bono is no I know say omma asem ne ha adwene ohene bia yinani sese no ebi mo ahase experience bi na kakra no ye nyine obi abeti so aba sanity nti se akanfo amamre no ya mo ban ebi ane se mre bi atwam na asante for fight for federal system ene bi ma mpene so afa bi ma hu se de e kono enkoyi na so se de ye po yempo yeshim bi sa okay yo ene be da sentence se na nsema o I be edi twato no ye de he efa saa ensemi ho let me try to answer say politicians no dey do money ho an so bebre ahini for ase na ahemfo bi twin so mo bre asante ase nti money politicians ne kabom ne bre ahini na ase dia o so dey ase e be duru ba bi no wan kokoto politician na unya hwe
ne no so krampo sa abere no krampo no mo nya do mo pewi o mo so mfa wo nye hwe o mo mutiri mo dimpo sen abrofo no ai o mutiri mo dimpo sen abrofo no etu de be da na sa o sante ni bu oni bu fu ye nde na ne kwan no esa sa mo nyofo ne be so mo dane eye na mane okay ye bedase pa na ebi mo ka se an se yero sante ne ka ne sa dia na se na ya santo akon ye no na se mfa so ama so te no mo nte ne ma ase ana na ya santo ekon ye se oye no ye adwinso besi ase hema ena o commande me ma nye so no ne kwatwen se kan akokon ye di buo ma dada nyina o ye di mo ba ma dada nyina in fact se me no se me ma me kaso apom ya me free kuro bia so me shara ne me papa ni kita ho de bia e fa busu asem ho enti ye na sante ne de bu ma ne mo se sha se ye koso so sa ne ma ne so a ye bi se ho se amanyofo kan se omo ba ye women empowerment affirmative action gender equality no ma do se na ye MP or parliament ma do se na ye CEO ma do se na ye ministers no ko parliament o krampo na ma no mko ye den ho na ma no bi ko ho no ma omo rules na so mo play no ebo emma ho ban eno kro mo nye enti yi se ye de ma no so be share ahin afi bi du bi na akwa ne ho se kotena ho na sabi kratwen ye de ko wa ani no na fi agu se wo de wa ya na hwe wo hwe de ye koso ye social media so a hwe ya heman etwe ja yo e beda se general e beda se pa wa da je ne wo brand wa me yesua de na de so me yesua no e do so pa eno ti amamre ne amane no ene ne yesua ho ade na no kwase me wo mu ne se wo call from mantamu a omo hye ye nko eye mema sanso na wo sire moment eye sire mantamu enumu no nso so a omo so hye ye nso so saa eye mema hye ye ena aka memo no nso so eye mema hye ye emma no e wo de won ye na no kwasam no se ebekoso ama amanyofo no kwan ama o ma ye de wo so mo ye no a ene de ebeba nsa no eye ho se ye tan asante ama ya se asante nenso no kwasam no se ena masante so ene asante ene eden so ena ama ya mamre ne amane ye no mu bi na Ghana memu de ne gusu ye den egusu ejina ho no eno nti se ya sore ne ama ya mamre ho ahia yen a dodo mamu amra bata ho ba ye no enche yo ye starte enase ye share ye Third Republic ya si ye nyanya emfie aduonu mumpo ye nhwe de se de wo man no ene se de amanyosem ene dodo memu amrabata ho baba ye ade ye man ye dan so ye amamre ne amane eno de se ye gya to ho na se ye kase ye se ne de a na e kamia ye se ye ni mu no enye eno nti mamo me fa asante tan me ye mfa nkansem bi na memo me nhwe ne kore no na ye mfa to de da de ma ye mu yedu eya mamre ene abakosem ema wo masade o magya ato ho ye nhwe se ye betwe ma na dwonasi so na o masade na o magya ato esan se o sante hima nko ahemfie ena mekwa ohu se wayida enamienu ewo na awotwe mu a wodi ka afisem wodi di awadesem a wodi eka abusua esem eye saa enu ntina se wokọ abusua bia na so kokoro bia mu a ye wo ma ahemfie wo ho emamu ho no mo no eye baby a wo hema tenase edi asem entimesra wo ma me hu wo comment section ho no mo ukura wo free so ene wo hema o woda wo de hia edidi asem anasa ye ntumafira no nko a da ya na ye hu na ana medin ede ma me fuzo tweda mpo nyankopon ya adom e bi hia makram